Kwako bed enya 18 years na wadi ensammonesem anase yehu se aya case bi se si a e wo se ye hwehwe nkola na dwem so wo ma dwem ka oma enre ya na ye be story bi se ma papa akola bi atwe abato ne maame so hwe ne bro ne maame asoma ye no so ye de betu dwa enya asam keto no so be 18 years a we so sa watwe eyesikan atete ne maame ebra ne maame kwa afom no edi ne tenten sa akotwitwa maame ne dwa sa edwa no egu afom ho a enya asam keto Kwako bedi oyobi awo 18 years won hye nyi ya wone ne maame asetrem na mse enhye dan ye papa sa eno ntu watete ne maame akotwitwa no ewa fom se pasa wo mode mu nkyiremu bae ne mayenti kakramra se obetimu ewo jama na performance mu haya na abrantia yepene Kwaku Obed awonye fisha edu enwotwe 18 years na ne maame ene eye madam Afia Emiria ono so nya fisha ade na ebaako na Kwaku Obed yobi na ote ne papa enchen ewo kodika mamu a mechira onene papa eyekue ewo ho mo edoka shu enafe eyekukufu na ohwe Kwaku na brabo na obo ewo ho no mo ya de na ensani bekese eba eye numbone wi tramo ade how eba nipa abrabo mu ana ya de odimu titiba eye papa na no na ne papa ekere ne se wo mra Ghana eye ne maame nchen akura efe ho dwenem o metra na nchen e bia obetumi asesa na brabo kakra na so bra Kwaku ebetimu ewo Ghana metre dwenem no ya de a enibone okoso enom ya na tefe efene bra na o ekodiva no eniti enanso ema obabebo edam kire na adwumu ebeka no a wate ntoma agua na teto onama bonte we ne nanso ema na maame ye se da bi ne bapanyi ene no enti wonhwe ema saa how ento ne ba eye Kwaku Obed nti odene eko eye Bible ewo mansimu ha ye frekru no eye jijimeja eye Gethsemane prayer camp ho eno odene ko ya ekobo eye Kwaku panim na afi ye suso ne nuru ebo mpaye ede ema na emu akonkyere nyina no eno ena asofo ne hu se ba bia duru ye Kwaku wate apoyade a ni ene ni suban a wonda da di ne eyade a efe nipa na adwumo da ho kama se obutum se sisi de ne ho atone pa na nso so obra wo mo eja no kwan ma one ne maame eba fie na wotwe pepepe so ena taare ho de me esi ya Kwaku ekuku ni maame na bra sa awudi ebeba so no Kwaku anopa no ne maame esore ya na otunfo ekere ne se sa ne ma bone a onom ya ede ne kosa ha no mu no ema ontumi enkoso ennom sa ene ma bone no nyesa na se yare babi na so de ne ko ayeturu mu a ananta bobia ha obeja no ho ama ya bone pan mu wa bra onye obia enhwe no a one be famu ahwere ne nkwa enti ontwe no ho firi sa ne ma no ho ena na Kwaku Obed eka kire ne maame se ono no watra eye afutu enye ne maame na ebetunfo akire ne de onye enti onja no na so de ne ko sa mpa bobia ho a ono Kwaku Obed no ye ne tidi na obapia obekum eye maame no we maame no etwa saa asem no so a anopa no a ofre ne maame yinu abakwa di mfihyensia abakwa di mfihyenum se omonko afom ko saka shu ene na omotisim ekwa afom ko saka shu no ayime no num wo mo ehwe ya na Kwaku animu ni okuta seka brantan a chese wase ano hita ode atwa na maame no ewa afom bro kudu afom ho no ni mienu kuma no odikan ho wo mo ena odisa se na ne maame wo ena ni mienu mai kasa ne maame wo animu ho a osesa eye kashu ewa afom na animu ho baabi edi Kwaku to aso na mofra no anu ma asema ye gina so edi aka asem ne se bra na Kwaku akwa ekwo ne maame nche no kuduru ho no wanka bibi ankyere ne maame oto ne maame ya ena oto eye brantan no eso ne maame na otwitwa no ema maame ne ebutwiye enti mofra no hu ye no ena omode mikatante ekọ maame ba ko bia na one maame no ebohye ekọbọ na maame efe se na Obed ede eye omo maame enti maame no so ehu ye se Kwaku etwitwa ne maame no obuni hweye na so onye kokodo soro ya otu mika ene nkura ne nyina de omo ba fie ebebo amane efe de Kwaku eye ne maame ni ewafom enti bram nante ena fe mpanifo kopiem ewafom ho no omuduru ho na Kwaku Obed de eso de ye ne maame no de ode aye no watwitwa no akuno atwaniti a tepena ne kono eya tie fiso a utim se maame na fa ya mu papa ewo ho no mo nanso so ebrante ne koduru ho na Kwaku ade ne ho atawura omo anya no anche no apoti efa mu no ede eba ye St Mary eye mo kire ebe pe ne kwabre ewo ho no mo a doctor fo ye hwehwemu na nyame encha de Kwaku dwane ye nanso so wantimi ansi enura
ɛna ɛyɛ bɛyɛ sɛ 2 o'clock anaasɛ 2:30 ɛna mmerante bi ɛkoko hu no a na kwaku ɛpɛn kwan ɛdwan ɛtete mu a aba bɛduru ɛyɛ dɔbɔ ɛna sɛ kofiko mfimfini hɔ a kyerɛ sɛ wo a waba mmerante mu ha yɛka dɔbɔ ne kofiko a ɛbɛn paa a asɔre bi wɔ hɔ a ɛhɔ ɛna na kwaku ɔdwan aba bɛhyɛ a mempɛ sɛ bɛbɔ asɔre no din na ɛhɔ nom ɛna mmerante ɛnya akwaku ɛkye no a mo deɛ meka sɛ wɔn a mo nana mbitoro wɔn esi baa no nye papaapa a wɔn ɛda no ɛde hyɛ apolisifoɔ ɛnsa a saa bere a meka sɛ yi kwaku akwaku de apolisifoɔ ɛnsa mu nanso wohwɛ na napɔmuden no a sɛne ne sitie no a na ɛnya de ɛboa no nti wɔn de ne kɔ ayaresabea a ɛyɛ apolisifoɔ gyina ne so a na wɔn ɛrehwɛ no ɛnora yɛne polisifoɔ edi nkɔmɔ na aba bɛto gya sɛ kwaku afiri mu yɛne police commander wɔ ha ɛyɛ Emmanuel Samson ASP ɛbɔ nkɔmɔ ama ne kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ ade sɛ aberante no awu na mmom ɛyɛ pira na wapire a wɔn polisifoɔ ɛna saa bere aba bɛtɔ wɔn so a wɔn ɛrehwɛ no ɛwɔ ayaresabea na ne ho tɔ no a wɔn de ne kɔ akɔgyina mmara no na mmara ɛne no atumi adi eti speaker obisa mi ana ɛrehosɛm a afi ɛwɔ dwenem German performance mu ha na bɔfobene ɔkɔkɔgyan a ɔtɔ so ɛnan ne nkonya asase so ɛna saa ɛrehosɛm afi me da sisa wo twɛn me akra